Me ne wo kasa yi, yɛte kurom a na ho sɛ mmaayewa akɔbɔ dua, mmarima wei ano akɔbɔ dua, kwahwe abaa bi a na wakɔbɔ dua. Atiefoɔ, wo join me on Facebook page ahwɛ video wei. Papa no a wɔgyina ɛhɔ no, ɛdeɛ na wɔhwie agu fam hɔ no, gari anaasɛ dɛn? Wow. Ame nkɔ ahoma so, a local journalist ɛwɔ Mampɔn. Ɛɛ, ma yɛ ne Akwasi Ɔpɔn ɛni nkɔmɔ. Ɔno ɛwɔ Mampɔn na ɔma yɛ detail to this story. Bɛrima na good morning. Morning, Kofi. Na meba o, yɛho sɛ nsuo paa na owura bi aworɔworɔ ne nan mu mpaboa na ɔhyɛ n'ataadeɛ, but this is the audio a ɛdi akyire. Mewie a, mɛbisa wo sɛ ɛfiri he. Nana Kwasi Tadeɛ, nsa o. Nana Paapɛ, nsa. Nsuatrɛ Boten, nsa o. Takyima Boɔkyerewa, nsa. Ɛyɛ mo akoa Yaya Osman a dodoɔ no ataa frɛ me Alhaji a meyɛ polisini wɔ Asante Mampɔn. Ɛnnɛ da yi meto nsa frɛ mo sɛ otimfoɔ bi a otim me reyi me kawa afi m'abati. Ba nananom nso manka ne saa. Nana mete hɔ yi mentɔ no wii. Mentɔ no cocaine. Nanso me a me yɔnko polisini a yɛfrɛ no Asare, ɔne me commander a yɛfrɛ no Stephen Boadu ɛne Ata Gaddafi aka abom sɛ nana ɔmbɛgu m'anim ase. Ɔmo se me metɔn wii, metɔn cocaine ɛne nneɛma bebree. Ɛno nti ama mete fie a m'adwuma abɔ me. Bɔsome 3 nie yɛntua me ka. Nana me deɛ menni tumi o. Mo na tumi ne ahoɔden ne nyansa ne animonyam nyinaa yɛ mo dea. Nana meto nsa frɛ mo sɛ sɛ Asare ɔne Kɔmanda Buadu ɛmfa wɔn ani nhu sɛ me metɔn wii anaa metɔn cocaine anaa makɔtɔ wii anaa makɔtɔn cocaine ɛna wɔatwerɛ nsɛm ɛde afa me ho sɛ yɛnyi m'adidie a, Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nua Nsuaterɛ Boten, Takyima Mboakyerewa, bɔ mo apɛɛpɛ, mommɛdi m'asɛm ɛma me. Mehyɛ mo naawɔtwe sɛ moantumi ammɛyɛ amma me a, na tumi biara ne mo mu o, na yɛte ne kwa. Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nuanom ne ne na moyɛ gɔta o, na monyɛ nsuo a tumi wɔ mo mu. Nana Kwasi Tadeɛ. Abusuafoɔ, this is a very serious and a dangerous video a deɛ di kan, mami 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 set this clear, mɛnfo aduabɔ so. I don't believe in aduabɔ. Asanteman nso yɛ mmɔ dua, but anɔpa yi asɛm no ayɛ hu na mepɛ sɛ wote aseɛ na video a wohwɛ no wahu neɛ ɛrekɔ so, and that is a corresponding video. Wefiri Asante Mampɔn, yɛn nua Ɔpɔn ɛwɔ ahoma so. Akwasi, good morning. Kofi, morning. Anɔpa mi ho adwiri me, deɛ na matie ne deɛ na mehwɛ yi. Bɛduru Mampɔn ha a, dodoɔ no ara ho adwiri wɔn te sɛ deɛ wo nso ho adwiri wo naa. Na Tadeɛ Akwasi yɛ nsu kɛseɛ ɛwɔ kurom ha a ɛyɛ Nana Daase Daase berɛ Osei Bonsu ɛtɔ so mmienu. Wopɛ nsuo a wɔkɔ ho wɔ Mampɔn ha kɔgu nsa srɛ nea wɔbɛsrɛ biara firi a, Tadeɛ Akwasi yi ara na ɔkɔ ho. Kurom ha deɛ, gyidie a nipa dodoɔ no ara wɔ wɔ nsuo no mu no so. Nti nea wɔkyerɛɛ no kwan maa no kɔɔ hɔ no nso deɛ, ɛnea ɛmu sɛ wɔkyerɛɛ no paa. Na Alhaji a yɛreka n'asɛm sɛnea dodoɔ no ara kurom ha din a wɔbɔ obiara de nim no yɛ Alhaji. Bɛyɛ sɛ firi afe a atwa mu ba bɛsi afe a ɛwura mu yi, wosi Mampong kurom ha a, obiara nim sɛ ɔyɛ polisini. Nanso mmerɛ kakra a atwa mu yi, wobɛhu no biara no, na ɔnhyɛ polisi ataare. Wobɛsan hu no nso so no, na eh, Pragya station bi wɔ kurom ha. Ɛhɔ paa na abɛhu no dodo paa. Nti yɛkoraa ne yɛbusabusa sɛ, ah, na akoa yi asɛ da biara wɔ nenam fie, nenam Pragya station ha saa. Nti ɛno no deɛ ɛdii kan baeɛ ɛteɛ ne ɛsɛ wɔhyɛ eh, polisi mpaboa no a, na problem kakra wɔ hɔ. Nti ɛm sɛ wɔn maa no akwanya a na ɔtumi hyɛ efie ataare. Ɛno akyi na ne ho nsɛnsɛm pii ba. Ebi kɔhu no wɔ bea bi a yɛ a na question mark da ho kakra. Ɛna ne yɔbea bi ne nneɛma bi bi a ɔbɛyɛ no nso so no, yɛ a na question mark kakra wɔ ho. Ɛnkyɛɛ koraa, nansa yi ara yi, mpanyimfo anaasɛ wɔn a wɔbobɔ wɔn din wɔ video no mu no, wɔnyaa report bi a wɔyɛɛ sɛ nka wɔrekɔkye no. Na Kofi, wɔn kɔɔ yɛ sekan bi a wɔtweeɛ no. Ei! Meka me wobusa ɛyi eh, Chief Supo eh, Stephen Boadu a ɔbɛka akyerɛ wo sekan a wɔtwe wɔn so no obi antumi ankɔ n'anim. Eti ɛma yɛ koraa no yɛho dwiri yɛ kakra sɛ ei sɛsɛ deɛ ɛɛ akoa yi nsɛm yi a ɛrekeka kɔ yi asan ayɛ kɛse. Na efiti nnɛ anwummerɛ no na yɛne apolisifoɔ dodoɔ no ara redidi nkɔmmɔ sɛ ah Na akoa yi asɛm yi adɛn yi? Na wɔkyerɛ a, ne ho nsɛm no deɛ, ɛdɔɔso, nanso polisifoɔ no ne wɔn di nkɔmmɔ a, wɔnka ne nyinaa nkyerɛ wo. Ne ho nsɛm no dɔɔso, na wɔka ne ho nsɛm no dɔɔso, ne ho nsɛm no dɔɔso. Ɛne sɛ ɛno anwummerɛ, yɛwɔ ɛyi WhatsApp group bi mu a agyamampɔnfoɔ dodoɔ a wɔ mu ara na yɛhuu sɛ akoa bi apia video no akyi kɔ aba abɛto platform no mu. Ɛna kyerɛ sɛ yɛhuu sɛ sɛ ɛmu sɛ ɛfiri da a wɔtwee sekan no wɔ commander so no deɛ, wotie video no mu ɔka sɛ bosome 3 ni makatua mmaeɛ, and it happened within the last 3 months yɛɛ. Nti ɛmu sɛ wɔyɛɛ saa adeɛ no wieɛ no ara na kyerɛ sɛ ne sikasɛm no mma a sɛ wɔde akɔ akɔdane aduabɔ a wabɔ dua kyenkyerenkye paa. Na ɛfiri ti nnura no, yɛabɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛfrɛ ne namba a, ne namba wadum no. Menim sɛ bi adeɛ akyen na bi a yɛfrɛ a yɛbɛnya no deɛ a, but yɛnya no. Ɛna baabi a ne yɛnim sɛ ɔteɛ nso so, me ankasa me ne no hyia yɛtaa di nkɔmmɔ. Meyɛ sɛ nka mekɔ hɔ akɔyɛ sɛ mɛhu no nso a, mekɔɛ na kyerɛ sɛ ɔnni hɔ. A wotumi sɛ wakɔbɔ ne ho adwaa wɔ baabi foforɔ. Eti Kofi, woba Mampɔn a. Na mebo ɛkyɛ sɛ for now he is on interdiction. Apolisifoɔ no atwe n'asɛn. Yes. Ɛna wɔn se ɛyɛ ne commander, Commander Boadu ɛne one other. Etwa ntoro ato no so. Etwa ntoro ato no so. Ɔtɔn wii ɛne cocaine. Ɛne wii. Na ɔtɔn cocaine ne wii wɔ hɔ. Ɛno deɛ yɛntee bi deɛ, na mmom deɛ yɛtaa te no dodoɔ ara ne sɛ mmeranteɛ no ka sɛ baabi a wɔyɛ wɔn nneɛma no, wɔtumi ba hɔ. Saa na yɛde yɛn aso totoo fam yɛate sɛ mmeranteɛ no keka sɛ oh, wɔtumi ba hɔ deɛ, but ɛnyɛ wɔn na ɛtɔn. Saa na wɔn mmeranteɛ no ka. Ɔkɔ sɛ polisifoɔ deɛ ɛtɔ da a wɔkɔ base ɛkɔkyekye boys no, wɔtumi kɔ base na ebi a wɔakɔyɛ soup nti wɔkɔ kɔkɔkye boys no anaa wɔn kɔ ɔkɔɔ so kɔyɛ dɛn. Neɛ n'ano esiiɛ no a wɔkɔtwee sekan no, polisifoɔ no nyaa nteɛ sɛ wɔwɔ hɔ bi. Nti wɔn yɛɛ sɛ nka wɔn rekɔ neɛ wɔn grapo no wɔ hɔnom a na neɛ yɛhu sɛ ɛɛ wo dɛm. Wɔn anya evidence evidence. Ɛhɛn. Nti ɛhɔ no onya ne ti didii mu. Nti ɛno mu no ɛna wɔn yɛɛ sɛ nka wɔn rekɔsoa no a wɔtwee sekan wɔ wɔn so. Enti polisifoɔ no deɛ, wɔn nim, wɔn ate, ɛna wɔn taa te nso sɛ ɔhyɛ base hɔ. But ɔno no wɔkɔ a, wɔnkɔ sɛ wɔkɔ akɔkye obi. Ɔkɔ a, ɔnkɔ sɛ ɔkɔ akɔkye obi. Deɛ mmeranteɛ no ama yɛateɛ, ɛɛ ghetto boys no ama yɛateɛ no no. A ɔba hɔ sɛ ɔba abɛtwem anaasɛ ɔba abɛgye sika firi wɔn hɔ. Ɛɛ sɛ ghetto hɔ deɛ Kofi yɛmmɔ yɛn nsam mmɔ mpaeɛ wɔ hɔ. Na nti apolisifoɔ no kɔkyee no wɔ ghetto hɔ anaasɛ ne fie anaa hefa na wɔn kɔ anka wɔn kɔkye na. Ghetto hɔ no ɛnyɛ ghetto hɔ na ɔtwee sekan no wɔ wɔn so no. Okay. Ɛhɛn ɛyɛ otiri ghetto hɔ no na wɔn no wɔn anya information ne sɛ wɔwɔ hɔ nti nka wɔn kɔ saranda no but wɔn kɔ ɛna sɛ ɔno no wɔyi fum. Wow. Wow. Atiefoɔ, sɛ bi afei na wajoin yɛ nea, this video a wohwɛ yi efiri Mampɔn. A police officer paa na ne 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 rank yɛ dɛn? So far no yɛ fa kyɛ me fa kyɛ me wɔ hɔ na Yes, you don't have the details now. Okay. Na abusuafoɔ, polisi ni a wohwɛ ni mpanimfoɔ akyerɛ mu a na yɛ sɛ he's been interdicted. Na interdiction no mu na yɛse bosome 3 ni wɔn gye di sɛ wayɛ ɛɛ ɔtɔn wii, wɔtɔn cocaine, wɔn ano anum asɛm ɛwɔ ne duabɔ mu. Ɛna asɛm no akɔ akɔyɛ kumoo a mene wo kasa yi, yɛne Commander Boahen akasa a ɔse sisi asɛm no ɛwɔ regional a region foɔ no nim bɛyɛ 3 months ni, wɔn nyinaa nim ne interdiction no asɛm. Nti nyɛ ɔno na ɛte n'akura ase hɔ a otu anamɔ ɛnɛ yi owura no ɛde ɛho ntansa ɛbɔ no. Abusuafoɔ, that is the video and it's a very serious situation. Na wohwɛ nsuo a ogyina mu a, ɛsɛ Mampɔn yɛsɛ nsu kɛseɛ a nananom ahemfo kɔ ekoyi ɛɛ apa apayɛ ɛne adeade wɔ hɔ ɛna mo tie Nana no. Kwasi Tadeɛ, nsa o. Nana Paapɛ, nsa. Nsuatrɛ Boten, nsa o. Takyima Boɔkyerewa, nsa. Ɛyɛ mo akoa Na yaya. Na mebɔ wohwɛ a, is it gari na egu fam hɔ no anaasɛ ɛɛ ɛɛ jebi, is it gari na egu fam hɔ no ana? Kofi, ɛyɛ kosua o. Dabi, odi kan de kosua odi kan de adeɛ bi ɛ mo ɛ wɔ wɔ ka start video no ma mi. Odi kan de adeɛ bi bebree bi gbɛnyɛ kosua ntumi nyɛ wɔka yi baabi a ɛhɛn ɛ ɛ dɛ nkyɛn na gari. Kofi, wei deɛ ɛbɛyɛ den kakra gye sɛ osumi video no mi yɛhwɛ zoom video zoom no yie. Video ma mi yɛ ɛgyefo ɔmo a mo hwɛ Facebook page mo bɛtumi aboa yɛn. But wei deɛ ɛnyɛ gari because nananom deɛ ɔmo nni gari. Oh, woyɛ sure? Nananom nni gari. O Kofi. Dabi, dabi, yɛtumi di gari hwɛ. Yɛde gari bɔ dua. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a etu no na wasɛm ni. Ah, Kofi. Etu a na wasɛm ni. Kofi. Etu a na wasɛm ni. Kofi. Etu a na wasɛm ni. Ɛ ɛ no, maame ade gari o, legend. Sɛ powder yɛ bi o. Ɛ o kura deɛ de wasɛn no koraa ɛdeɛ da. Samu. Ɛnyɛ powder. Adeɛ mom deɛ ɛsɛ gari ana ɛmo, gari ana ɛmo emu baako. Nti gari ɛmo edi no na etu ana obi kura de obi de kwadu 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 sinsɛn ne kwan no de bɔ. Ah ah ah, ɛno deɛ ɛna ɛno wei deɛ. Gari na ho Sɛ gari ne baabi tu no. Kofi, baabi a wofiri ba no, baabi a woteɛ no deɛ, I believe sɛ deɛ woka no bɛtumi ayɛ no kɔ unless sɛ yɛhu wɔn a wɔn nim duabɔ paa ne ɔne wɔn No ba akyerɛ mu. Adeɛbɔ mo a mo nim ɛyɛ police ni ɛwɔ Mampɔn na mo nim the story betumi aboa yɛ, mo ma yɛ some different angle ebi a yɛnya ehu yɛ. Woyɛ wowɔ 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 Mampɔn, wopɛ wobɛtumi aboa yɛn na wafrɛ production line 0575 504052, 0575 504052. Wowɔ Mampɔn, wonim the story of this police officer na ɔsi yɛfrɛ no Alhaji, wobɛtumi nso ama yɛn exclusive details and understanding, 0575 504052, na yɛnya exactly who this gentleman is and wankasa, I mean, any exclusive information, because commander yɛn ne kasa yɛ wɔ so issue no aba abɛdi ɛyɛ region and therefore ɔno deɛ yɛsɛ mu ɔmo nkasa nti nyɛ adeɛ a obɛtumi akasa wɔ ho, but asɛm no ɛwɔ the regional office and that is a very serious issue ɛwɔ hɔ a ɛna nɔpɛ yi yɛdi ho nkɔmmɔ. Ha yɛ Akoma 87.9 FM and I can tell you sɛ all is not well. Wotwɛ deɛ police ni n'ani abere na ɔtete bi gu fam a na kyerɛ sɛ Nana ɔno Paapɛ ankasa waben. Nsa. Nsuatrɛ Boten, nsa o. Takyima Boɔkyerewa, nsa. Ɛyɛ mo akoa yaya Osman a dodoɔ no ata frɛ m Alhaji a meyɛ polisi ni wɔ Asante Mampɔn. Ɛnɛ dɛn meto nsa frɛ mo sɛ otimfoɔ bi a otim me ɛyi mi kawa afa m'abati ba. Nananom nso manka ne saa. Nana, mete hɔ yi, mentɔ no wii, mentɔ no kokee, nanso mmea me yɔnko polisi ni a yɛfrɛ no Asare, ɔne me commander a yɛfrɛ no Stephen Boadu ɛne Ata Gaddafi aka bom sɛ nana ɔmbɛgu m'anim ase. Ɔmo se me metɔn wii, metɔn kokee ɛne nneɛma bebree. Ɛno nti ama me te fie a m'adwuma abɔ me bɔsome 3 nie, yɛntua me ka. Nana, me deɛ menni tumi o, mo na tumi ne ahoɔden ne nyansa ne animonyam nyinaa yɛ mo dea. Nana, meto nsa frɛ mo sɛ sɛ Asare ɔne Commander Buadu ɛmfa wɔn ani hu sɛ me metɔn wii anaa metɔn kokee anaa makɔtɔ wii anaa makɔtɔn kokee ɛna wɔatwerɛ nsɛm ɛde afa me ho sɛ yɛnyi m'adidie a. Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nua Nsuaterɛ Boten, Takyima Mboɔkyerewa, bɔ mo apaape, mommɛdi m'asɛm ɛma me. Mehyɛ mo naawɔtwe, sɛ moantumi ammɛyɛ amma me a, na tumi biara ne mo mu o, na yɛte ne kɔ a. Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nuanom ne ne na moyɛ gɔta o na monyɛ nsuo a tumi wɔ mo mu Nana Kwasi Tadeɛ. Ɛyɛ Ghana kɔma dwumadie. Uh, uh, okay, JB, so, but, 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 yɛnhwɛ adeɛ. Police ni, why would he, as ɔno akora no, ɔni gyidie wɔ ɔmo system ni mu anaa system? Ɔmo fa nyɛ ɔmo ho. Because asɛm aba, you just have to go through the process. Kofi, the process is not working. Ɛyɛ ɛyɛ simple, the process is not working. Police ni so ni mmara no. Ɛna ɔno ani nyɛ ko police ni a ɔyɛ superior, ɔyɛ panyin kyɛn no. Ɛna ɔbɔ ne dua. Ɔmo fa nyɛ ɔmo ho. Kofi, the system, the Ghana police system ɛyɛ so porous. The system ni wɔ hɔ nom o. Mmara no yɛ adwuma o. But ɔmo deɛ ɔmo agye ato mu sɛ mmara no, there is no way they are going to use the mmara. Ɔmo fa mmara no nyɛ adwuma. Dodoɔ naa and uh, this is a typical case study. Na nka police ni a na nka wakɔ akɔyɛ bɔne ana wayɛ mfomsoɔ. Ɔsusu sɛ wayɛ mfomsoɔ anaasɛ ɔmo susu sɛ wayɛ mfomsoɔ. Ɛna yɛde mmara no yɛ yɛ yɛma mmara no ada adi. We are testing the law against this same police officer. Na no sɛ yɛwɔ hanom sɛ na wɔade poli ɛyi video bi bɛkyerɛ yɛ sɛ police ni wakɔ wankɔ park yie. Ya ne nea ko police ni akye no. Ɛso ɛdeɛ na esi kwan sɛ na nka ɔmo nyɛ saa adeɛ wei. But the reality is that ɔmo ankasa nim paa pefee ɔno ankasa wayɛ bi da. Enti na sisi a no ɔngye ne ho nni, ɔngye ne ne nkɔfoɔ no nni ɛna akɔ akɔduru Sɛ baabi ɔmo aduru. betumi ama justice ayɛ Of course adwuma anaa? wayɛ bi da. Meyɛ sure sɛ watwa ntorɔ. Kofi adeɛ biara a wode bɛyɛ obi biara no obi ayɛ sɛ wonyɛ obi da a obi nfa bi nyɛ wo. The, that is the, the law of natural justice. Wode yɛ obi a obi de bi bɛyɛ wo. Nti ɔno ɔde bi ayɛ obi da ɛna sisi a na ahwehwere ne bo ɔde nam hɔ yi. Ɔde bi ayɛ obi sɛ wɔtwa Kofi ntora to obi so anaasɛ dɛn? Okay, okay, I think sɛ if not 2007, 2008. Okay, police ni bi a wɔn se ɔkɔkyee obi nam. Ɛnam bi a na ɛyɛ frozen fish a yɛ kaa maame ne pa ne kyɛw pa ne kyɛw pa ne kyɛw a ɔyɛɛ yɛ ama ɛnam ne nyinaa ɛporɔeɛ. Ae, ɛna taxi driver bi koraa nso ɔworɔɔ ne ho. Exactly, exactly. Nso bɔɔ dua, Yes. bɔɔ polisifoɔ yi ara bi dua. Aha. Ɛdeɛ na ɛsi yɛ. It, it was because ne sɛ mmara no ɛni hɔ nom o. Mmara no na ɛwɔ hɔ nom but they decided sɛ mofa mmara no mfa nyɛ adwuma. Ɛno na saa ama saa nneɛma wei nyinaa ɛsi no. Ɔmo fa nyɛ ɔmo ho. De, de, ɔmo, ɔmo nyi mmara no mfiri hɔ na ɔmo ankasa ma ɔmo ho dua. Because ɔmo ahu sɛ nokorɛ no ɛnna adi wɔ police station. Wonya wura hɔ nom na sɛ ɔyɛ police officer paa deɛ anaasɛ ebia woyɛ obi paa deɛ wahwɛ yɛ asɛm bɛto. Ah, n'ano yɛ Kofi manka kyerɛ sɛ yɛkyee me Friday a. Friday mese yɛkyee me no, nipa no a te sɛ asɛso na ɛde me kɔeɛ police officer ɔde me kɔeɛ a, ɔduu hɔ nom ɔka asɛm no kyerɛɛ ɛyi charge office na ɛno ano na opie kɔeɛ. Ɛno ano no asɛm bi a mɛka bi anyɛ nokorɛ. Asɛm bi a mɛka bi anyɛ nokorɛ. Ɛsɛ wo de yawdie na ɛkasa. Ah! Okay, ma me nfa this ɛyɛ onua yi. Good morning. So, wo se nkɔmɔ a yɛdi wowɔ input kakra ma yɛ, ma me ntie o. Mm, me se police ni ne deɛ ɔn. Ɔno ɔntɔn wii no ntɔn koke ba ɔno wii nom koke. Na Adamisa wo nim no wɔ Mampɔn hɔ? Nim no wɔ Mampɔn paa Alhaji me nim no na so koraa baako ayɛ sɛ deɛ atwa no me nim no paa ɛnyɛ asɛm ketewa. Oh nti mo nim sɛ ɔno deɛ ɔnom bi ba ɔntɔn bi? Ɔntɔn ba ɔnom. Ah. Ɔnom koke ɔbɔ koke na twe wii. Oh, nso ɔmo sɔrɔ a na ɔmo tete kyimampɔnfoɔ no. Ɔmo na ɔmo ɛtwe bi no ɔsɔre a na ɔkye mampɔnfoɔ no. Sɛ ɛyɛ deɛ a ɔno ɔbɛyɛ a na waba abɛkye wɔn nso adeɛ no ɔnso de bi a ɔnom wi ɔnom kokain nom wi yɛnim ɔmo a ɔmo mampɔn bebree a ɔmo nom kokain a ɔmo sɔrɔ a na ɔmo sɛ mampɔn boys adwuma ni mampɔn a ɔmo yɛ apolisifoɔ. Ah, adwuma ni mampɔn. Obi a ɔmo nya boys no kura nya adwuma. Carrots fo yɛ anam akɔtete ɔmo kwan so. Ebi yɛ nipa no ɔte de kɔ ne bush akɔyɛ n'adwuma na wakɔkye ne so so wote office yɛ num bi. So wɔn. Anti owura yi a ɔka yi dasɛ deɛ ɔmo de ato no so no ɛnyɛ nokorɛ. Ah, cocaine wii ni deɛ ɔntɔn bi, ba ɔnom. Yɛkyɛ no no. Kyɛ sɛ moahyia ne base da anaa? Oh, yɛabɛto yɛ, wɔn abɛto yɛ ama yɛkɔ yɛ adwane, saa na wɔn bɛgye wɔn kɔ fie akɔ akɔ. Ah, nti mo nyinaa mo yɛ base boys. Ne sɛ yɛdeɛ yɛgyae Nyame agye nti aba ma. Yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase. Nyame ama ne nsa so. I see, agye sɛ wɔn bɛkyekye mo ghetto hɔ saa. Ah, nti yɛse mampo yɛdi adwuma biara ne kuro yi. Ɛna carrots ne yɛyɛ. Adwuma wei ne den paa wamfa ɛɛ obi atɔ no wanwuro wɔ di na ɔmo. Ɛsɛ agya wonya kakra pusi ansa na atumi ama wanya ahoɔden. Mba ɛsɛ deɛ magya wɔn kyeɛ dodo. Ɛ na na obi a wɔn ne mo anom na wɔn san ɛkye mo no. Sɛ ɔno saa nipa no wo ntumi nkɔka n'asɛm sɛ wei ɔnom bi ɔno ɔba ghetto koraa bɛsɔre adwane so ɔba a ɔbɛgye n'adeɛ a. Wow. Nti da na na mo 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 te da bɛn na mo te sɛ papa yɛ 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 interdict no wɔ police ni mu. Nansi a mekɔ mampɔ bɛyɛ one week na obi ka kyerɛ me sɛ yɛyi no adi because mekɔtoo no Okada foɔ station. Mampɔ woduru Mampɔ station yɛ baabi wɔ hɔ yɛ Okada station. So ɔho. Aha nti mekɔdua na meyɛ mebu sɛ ɔmo na ɔmo sɛ yɛyi no adi ɛsɛ yɛsɛ ɔmo ahu sɛ ɔno ne kokaine no nti yɛyi no adi. Ɛsɛ ɔte yɛ deɛ sɛ obi a obi ntɔ nsɛ nhyerɛ no busuafoɔ deɛ ɔde ayɛ mu yɛ a yɛakye ne deɛ sɛ gya ɛyɛ mo dɛ. Mekura na ɛmi dɛ paa because sɛ no ɔmo sɛ ɔmo yɛ boys no ɔmo ni ɔmo nya adwuma nyɛ wɔ kurom hɔ. Wow. Ɔmo kyerɛ nko ara mampɔn. Kyɛ sɛ adwuma bi ani mampɔn. Wankɔ sukuu a carrots na abɛyi aa nantiri nyinaa bɛpaapae. Ɛne sɛ yɛ nyame ayɛ adom a ɛsɛ yɛ so obi afa a ɔde yɛ adwuma wɔ ha se nti Kafra. ɛsɛ yɛ nkɔ Medase abusuafo ha yɛ Akoma 87.9 FM that is the story from Mampong na eh Me mpɔtam. Ɛyɛ Ghana koma dwumadie. Asɔre bi nye so ɛnyɛ nwanwa na wagye so ɛyɛ nwanwa. Yeah, asɛ so. Kofi ma yɛn nkyɛn ne nkyɛn tiefo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. Deep neck source paa ana wama me sitrep situational report of the issue no. Ɔse sɛn? Mɛkan ne brɔfo ti wada ma yɛ na wakyerɛ mu. Okay. Ɔse, legend wɔ tie na kyerɛ mu. Ɔse Ashanti Asante Mampong District sitrep soup at ghettos on 16th June 2022 at about 1900 hours the Ashanti Mampong District Police Command led by the this District Inspector Richard Obiasare conducted soup operations at Mampong, Achemade, Zongo, and Akoma Awayem, FM noted for weed smoking 87.9 and drug Kumasi. peddling. 12 suspects, namely 1. Awudu Sadat Muhammad, aged 23, Charles Opon, aged 23, Alex Echampon, aged 19, Yeboah Stephen, aged 19, Yeboah Samuel, aged 26. Na yɛ sɛ Yeboah Stephen ne Yeboah Samuel wɔn bɛyɛ nuafoɔ. Gifty Bema, aged 18, Oh, Akwasi abaayewa. Akwasi Owusu, aged 20, Atta Boateng, aged 20, Akwasi Agyapong, aged 50, Dennis Akutam, aged 20, Kwaku Fokuo, aged 30, Jomo Francis, aged 23. Na yɛ sɛ wɔn a akyi wɔn no no. These 12 were arrested. Number Akoma FM 43310 87.9 Kumasi. Jean Stroke Sergeant Osman Yahaya, stationed at Ashanti Mampong, who was spotted at the drug peddling base, refused to cooperate with the arresting officers and managed to escape the arrest. 64 wraps of substance suspected to be Indian hemp and 19 whitish substance suspected to be cocaine were found with the suspects. On 17 June 2022 at 14:20 hours, number 43310, Jean Sergeant Osman Yahaya reported himself to the district commander. He was marched before the divisional commander, ACP Mr. David Amoako, who instructed the NCO, Akoma that's the FM NCO be 87.9 cautioned and Kumasi. detained for further actions. Immediately, the instructions were issued out. The NCO drew a double-edged knife Hey. and threatened to stab anyone who would dare him, and once again managed to escape. The 11 suspects in police custody exhibit retained. District Inspector Richard Obiasare, IC case, comment. Suspects will be screened, profiled, and those found culpable will be put before court. Administrative report on the conduct of number 43310 Sergeant Osman Yahaya follows soon. Nti Kofi Sitrep, not the police for Nti more or less wei yɛ police ɛyɛ Akoma ɛna FM official 87.9 statement Kumasi. on the arrest of this police officer Yeah, officer, mo hwɛ yeah, no akyɛ sɛ ɔmo kɔ yɛ soup ɔmo kyi nipa bɛyɛ 12 a na officer wei ɛne ne number nyinaa aka ho a ɛɛ ɛ wi no dɔboa maako maako sɛn. Mako mako bɛyɛ 64 ana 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 wɔn kye wɔn wɔn fa wɔ ghetto hɔ nom. Sɛ police fo no duru hɔ no. Ɔsi na ebi hyɛ ne ho. Wo kan ɛyi the last statement na ɔsɛ wɔn retrieve bi on this suspect. Okay. Ɛna wɔn de no kɔɔyɛ na ɔwɔ no yɛ manage dwane. Wate aseɛ. Na na gofi no ɔn sɛ odwane yɛ ɛdɛ na wɔn nyaa bi wɔ ne ho. Ɔmo ɔno no duru hɔ nom no ɔsɛnsi danger ɛna ɔno no dwane yɛ. Nti ɔmo ti nipa 12 Akoma FM Nti ɔno dwane yɛ later na ɔno akɔ 87.9 report ne ho. Me mpɔtam. Ɛyɛ Ghana koma So I'm not sure sɛ dwumadie. ɔmo hu anything Okay, on him. ɛwɔ ne Ah ho. yeah but Oh. well ɔmo hu no sɛ na ɔhɔ na ɔno no dwane yɛ sensing danger na ɔdwane yɛ. Polisifoɔ no anyɛ fast wɔ hɔ Kofi. Oh. Um, ɛyɛ sɛ nka na wɔn hyɛ da yɛ investigations ehu sɛ this time no yɛkɔ a anasɛ nka nkurɔfoɔ no wɔn ne wɔn hye wii no akrasa no wɔn bɛtumi akɔkɔ no bia nka wɔn amanage anya picture a yɛ di adanseɛ. Oh, na sɛ wɔn anua wɔn nim no. Anyway, Eh, because wɔn ni evidence biara o. Wɔn anua, eh, they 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 wɔn sɛ they are screening them for pro, possible investigation. On this story. Ah, so ɔbɔ dua sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Abere ɔno nso nim sɛ sɛ ɔte sɛ ɔno nso bɛtumi akɔ ama no ayɛ Kumasi. Mo tie ne yie paa. Ɛyɛ two two things. Enie enie. Nana Kwasi Tadeɛ, nsa o. Nana Paapɛ, nsa. Nsuatrɛ Boten, nsa o. Takyima Boɔkyerewa, nsa. Ɛyɛ mo akoa Yaya Osman a dodoɔ no ataa frɛ me Alhaji a meyɛ polisini wɔ Asante Mampɔn. Ɛnnɛ da yi meto nsa frɛ mo sɛ otimfoɔ bi a otim me reyi me kawa afa m'abati. Ba nananom nso manka ne saa. Nana mete hɔ yi mentɔ no wii, mentɔ no kokee. Nanso me a me yɔnko polisini a yɛfrɛ no Asare Ɔne me kɔmanda a yɛfrɛ no Stephen Boadu ne Atta Gaddafi aka abom sɛ nana wɔn bɛgu m'anim ase. Wɔn se me metɔn wii, metɔn kokee ne nneɛma bebree. Ɛno nti ama mete fie a m'adwuma abɔ me. Bosome mmiɛnsa nie yɛntua me ka. Nana me deɛ menni tumi o. Mo na tumi ne ahoɔden ne nyansa ne animonyam nyinaa yɛ mo dea. Nana meto nsa frɛ mo sɛ sɛ Asare ɔne Kɔmanda Buadu ɛmfa wɔn ani hu sɛ me metɔn wu anaa metɔn koke anaa makɔtɔ wi anaa makɔtɔ nkoke ɛna wɔatwerɛ nsɛm ɛde afa me ho sɛ yɛnyi m'adidie a Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nua Nsuaterɛ Boten, Takyima Mboakyerewa, bɔ mo apaape, mommɛdi m'asɛm ɛma me. Mehyɛ mo naawɔtwe, sɛ moantumi ammɛyɛ amma me a, na tumi biara ne mo mu o, na yɛte ne kɔ a. Nana Kwasi Tadeɛ, wo ne wo nuanom ne ne na moyɛ gɔta o, na monyɛ nsuo a tumi wɔ mo mu. Nana Kwasi Tadeɛ. So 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 ɔn sɛ ɔ ɔ ɔ ɔhyɛ wɔn abufuo atwa nsuo no mpoa. Ɛɛ sɛ Kofi. Sɛ but adeɛ no yɛ very serious Ghana Police Service minim n sɛ yɛwɔ chap wɔn wɔ chaplain ɛwɔ Ghana Police Service wɔn ni akɔnfoɔ ɛwɔ hɔ the prison foɔ kɔ ba adeɛ no wɔn kɔ da ne dua bɔ no adeɛ no yɛ de dua wɔn kɔ yɛ dɛ wɔn kɔ da ne dua wɔn kɔ da ne deɛ wɔn kɔ na akwa no ogyina hɔ no ma watoro Kofi tu ho no ba ɛɛ Kofi ogyina hɔ no ma watoro nti Kofi hu. Ah, watoro sɛn? Kofi wa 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 wanom adeɛ ya. How do you determine sɛ obi atoro? Ah, David asɛ na aka nsa. Kofi tɛ kwan gyina hɔ watoro nti wuhu. Wɔyɛ dɛ no watoro obi a ogyina hɔ a. Kofi. Fine man a wahyɛ ne top shirt. Dɛ dɛ wei fine man bɛn ni. Wei wɔ ba bɛwu mi aka sɛ fine man bia. Wei watoro nti Kofi wuhu. No, I, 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 issue happen June. Aye. 3 months ni ntua ne ka. No. You don't, you don't expect him to be in a good state. No. Wọ́n yà wáyé adwuma wò fi ara bosome nsia bo mmiɛnsa. Asɛm no kɔ yɛ yɛ Kofi. Kofi. Kofi sɛ ɔbɛboro. Hwɛ papa yɛ wɔ gyina Kofi wa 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 Kofi wa toro. Kofi. Obi papa. Let's face the reality wa toro. But the reality is that yɛsɛ gyina nkyɛn ni ɛnyɛ ohun hwehwɛ mu. Duabɔ bɛ na wɔm. Sẹ́mu sọ ɔtɔ ɔtɔn cocaine. Na ɔsɔ ɔtɔ cocaine na ɛna yɛsɛ gyina nkyɛn ni ɛnyɛ ohun hwehwɛ mu. Is that too much to ask for? Sɛ wei sɛ yɛsan frɛ ne back a ne ne sika a ɔmo de ne nyina ɛka ɔmo de ne nyina ɛka ɔmo de ne nyina no yɛ. Suspended when you are on interdiction. Yɛ di wa asɛm tiɛ mba. Kofi but yɛ wie a sɛ yɛ yɛ kɔ ho sɛ ne ho so a yes yɛ bɛ tua ɔka ne nyina nti ne ha ne sɛ kakra na ɔgyegye yɛ no deɛ ɔkɔtɔn wii no so kɔnom wii no ɔfa ɔfa mmɔ ne ho brɛ. Ɛdeɛ ti na ɔmo baa yɛ odwane yɛ because ɔmo sɔ ka ho. Ghetto boys ni sɛ ɔmo nim ni paa o. Ah adeɛ ɔmo se wayɛ ama na. Ɔmo so ɔba bɛhye ɛna ɔbɛtwim but Can ne you can adeɛ you can you paa imagine? ɔtɔn. Can you can you imagine? Wɔ wɔ nipa yi hwɛ de hwɛ hwɛ ne gyinabea Kofi. Adeɛ wayɛ ama sisi akora sisi aboro no so. Ba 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 obi a sɛdeɛ osi kasa no wɔn kasa nti sɛ obi a. Akɔ ne nduabɔ paa o. Obi a ɔno wi ɔno ɔkasa sɛ. O dabi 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 dabi. Obi a ɔhye koke ɔkasa sɛ. Because wohwɛ sɛdeɛ n'ani abere no osi dwam wɔ hɔ na wayɛ gentle na. Bɔbɔ nsuo no din akɛseɛ ne adeɛ no. Waworɔ ne ne mpaboa kyɛ sɛ papa no. Ah nana sɛ menim sɛ na Alhaji na Alhaji na sɛ ɔnyɛ kramoni ana. Yahaya wo wo team din deɛ asɛ ɔyɛ ɔyɛ northern but I don't know sɛ ɔyɛ kramoni deɛ a. Kofi deɛ bɔ ɛfa kramoni mu. Kofi ɔsɛ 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 Alhaji Alhaji mmɔ dua. Kofi w'ani bra no w'ani abere. Kofi sɛ wotie duabɔ na ɔbɔ no na wokan police sitrep no a there is a contradiction. Ɛne deɛ. Ɔn sɛ police foɔ no nkaa sɛ ɔtɔn akwa no tɔn cocaine na wie o ɛwɔ report no mu o but ɔno na ɛka sɛ ɛde ato no so sɛ ɛyɛ dɛn ɔtɔn cocaine you don't know the ɛyi a akɔ so wɔ hɔ. But they will use the sitrep against him but yɛbɛkɔ bi this official report eti police foɔ no nkaa sɛ ɛsɛ ɛsɛ wo peddle na yɛ sɛ wo use wate aseɛ eti sɛ wokɔ bodua no ase ɔka sɛ yɛse ɛde ato so sɛ. Sɛ ebi a peddle no na ɔno wate aseɛ sɛ ɔtɔn a. Ɛnɛ ɛnɛ ɔhwɛ na na ɛyi nana no bɛhia dictionary kofi ɛnti ase ɛhyɛ dɛ nim. Anyway, ɛɛ ɛdeɛ bɔ ma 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 me nya wo comment on this. Mo a mo hwɛ video, woba Facebook page a, ɛɛ exactly bibi kakra ɛwɔ ho 03224 98035 03224 98036 98037 na afei yɛn nkɔnkɔhwɛ ɛyɛ ɛ ɛ ɛbɛkɔ bɛkwae nso me ne wo kasa ɛhɔ huru Pinso eh, good morning. Good morning, Kofi. Me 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 ba kyɛw hɛn ni. Kofi, 2 p.m. ni o. Hey, Asante Mampɔnfoɔ. Ah, Kofi. Ah, wunim Alhaji? Ah, menim Alhaji paa. Oh, na Alhaji na ne ho akyere no no. Eh, nyɛ easy o. Eh, ne nam fufuo bi koraa me nam eh, oh, kyɛ sɛ me koraa asɛm a Mese koraa afem. Mese afem. Me ne me bosses na ɛte kaa mu o, ɛyɛ WO1, Amuzu ne Innocent, yɛte kaa mu, sogyafoɔ, yɛretie no. Baa Kofi deɛ tie nie. Alhaji yɛ obi a ɔpɛ nipa asɛm. Ɛna Asante Mampɔn, me adeɛ a mahu wɔn a ɔtaa kye wɔn paa yɛ wɔn a wɔyi su pragea yi bi. Na Alhaji deɛ to be honest, Kofi, ɛɛ, ne din na Alhaji ne da no so. By Ɛɛ sallah ne nneɛma deɛ menyɛ sure sɛ ɔyɛ. Okay, okay. Aha, ɛna Alhaji so mmea 2 pm ankasa no menhyɛ da nhu no kwan bɔne biara so. Wɔn na etwa bie deɛ Kofi ɛndeɛ mɛtumi adi adanseɛ. Alhaji Alhaji twa kakra. Ɛhɛn, Yɛfo yadeɛ no nti, yɛ a na ɔtwa kakra. Ɛhɛn, na ayi wii ne cocaine no deɛ maame akyerɛmade ne wei no menhyɛ da nkɔ hɔ because saa nneɛma no me menyɛ bi eti mentumi nkyerɛ bae sɛ alhaji ɛtɔn wii ne cocaine ɔyɛ madamfo paa woyɛ ne interview woyɛ abusa 2 pm o madamfo papapapa Na woyɛ aware sɛ wakɔ akɔbɔ dua? Ah, duabɔ no na mehwɛeɛ a ɔde tadeɛ kwasi tadeɛ kwasi nsuo na ɔde bɔɔ dua no ɛɛ deɛ ɛda yɛ park ne side ɔ station hɔ no. Oh okay. Aha ɛna mehu sɛ ɔde bɔ dua ɛna me sɛ ah na alhaji case beebi ɛsɛ beebi aduro nie baade a wɔde ato no so no kofi nti na mɛmɛ ka sɛ sɛ alhaji ɔtɔn wii ne kookee deɛ a mennim ba alhaji ɔpɛ nipa asɛm. Maame 2 pm deɛ adeɛ a mehu no sɛ ɔtwa kakra ɔyɛ sorry ɔnom nsa kakra ɛtwa deɛ yɛka sɛ twa a ebia no bi adwene akɔyɛ sɛ ebia yɛ epilepsy ɛti ɛnsa deɛ ɔnom kakra because me ne no ahyiahyia wɔ basis kakra kakra bi nti na me meka saa baa sɛ wii ɛne kookee baa m'ani sɛ deɛ menhyɛ da mfa hu alagye sɛ ɔnom bi da. I see. 2 pm. Meda ase but that means sɛ adeɛ wei ɛde confusion abrɛ police ɛwɔ Mampɔn anaa? Ɛɛ because Kofi ei, wohwɛ Asante Mampɔn ha no a, asɛ ɛɛ ɛyɛ bi dɛ, ɛyɛ bi so ya. Ɔho, wɔn a ɛyɛ wɔn dɛ no ɛyɛ to the extent sɛ bi a wɔn kɔ scatter kɔkyekye wiifoɔ, wɔn kɔkyekye kokeefoɔ ne ayifoɔ no, ɛyɛ a na ɔyɛ bi a ɔka ho no. Ɔho, ɛna wɔn a ɛyɛ wɔn ya no so yɛ ne namfofoɔ a te sɛ me tu pii a meka sɛ ɛɛ Alhaji menim no, baa menim sɛ sɛ bio ɔnom wii anaasɛ kookii no. Me ara koraa mehuu duabɔ no ne wei no a ɔbrɛ mu ɛde sɛ asare ne wei no na me sɛ ah Alhaji case yi sɛ baabi a aduru no no na Kofi wankasa wo tiri ho a wahwɛ a ne ayi wɔ yi bɔne. I see. Uh, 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 2 p.m. I'm now I say, but unim, JB, I think. ɔmo ɛnyɛ mass transfer ɛwɔ Mampɔn police hɔ because it brings the confidence a residents no wɔ wɔn mu no ɛ ɛ it, it takes away the confidence ɔmo de no. Aye. What happened? Uh-huh. The same police officers are still there. Because very serious. The same police officers are ma, still ma, there. Ma, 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 this caller. Good morning. Good morning, Ofa. Yeah, Opes kama meet you. Nyame nhyira bebree Ofa. Uh, Ofa, nokorɛ ne Nyankopɔn anim uh, ntwa to so ɛyɛ ayɛ papapapa especially asɛm a wonim ho hwee na obi atwa to so. Kofi me biribi bi seesi a ayɛ na me jumping to conclusion. Na mmom me, me believe sɛ ɛsɛ yɛmmɔ kwan na nhwehwɛmu korɔgyen bi a ɛwɔ mu no ɔfa yɛ ma ɛyɛ ya ɛsɛ polisi ni yɛbɛ interdict na 3 months ɔnyɛ n'akatua. Okay, me da ma yɛmfa the next caller. Oh, okay. Line a drop it. Good morning. When you? Good morning. Good morning. Hello, good morning. Too bad. Right. Monchake the other cause. Good morning. Kofi. Yes, sir. Kwadwo Ntwi boom na ɛkasa yi. Ɛɛ Kofi. Ɛɛ ɔn sɛ ɛɛ me nua baako deɛ ɔwɔ station hɔ yi ɛɛ ɔkasa no wɔsi polisi onya koto mu a. Akoma FM Ɛkwan yɛ bibi wobɛfa so no 87.9 Kofi. Kumasi. Nyɛ asɛm ketewa o. Me deɛ mesi Ghana yɛnhia hwee yɛ mmara ɛna ɛnyɛ adwuma. Na mmara no so mɛnkyɛ nketewa nko ara ɛnkyi mpanimfoɔ no nyinaa. Hwɛ sɛ Kofi wanya asɛm na ɔkɔ police station wadamfo kora tumi gyina hɔ na ɔsɔ ne bɛ wasɔ n'atare pia kɔ soro na ɔpusipusi no ɔpa kyerɛ sɛ deɛ ɔsɔ ase no ɔmia mu na Kofi sɛ ɛ polisi ni mmara yɛ adwuma na sɛ driver ni mistake a yɛyi passengers nyinaa gu fam na yɛkye yɛkye ɛ car no de kɔsi hɔ wabra number plate bɔ wabra ɔwɔ license nti wei Akoma yɛ deɛ bɔ no FM ɛkɔ so no deɛ 87.9 ɛnyɛ Kumasi. baako o deɛ ɔmo de adi amanfoɔ no deɛ bɔ no bɛyɛ mɔ ɔmo nsesa ne yɛn nyinaa so nsesa Kofi mi da ase. Okay. Good morning. Baa Kofi, good morning. Yes, sir. Ah, Kwasi Ewu taxi driver. Na Baa Kofi, sɛ ɛyɛ fɛn sɛn ntwanto so ɛɛya. Na wohwɛ sɛnea akoa no si bɔ dua no a, yɛsɛ asɛm si na wonni adanse a wotwa asɛm de yɛ adanse. Wohwɛ sɛnea n'ani asi abere bɔ dua no a, menyɛ sure sɛ asɛm bɛyɛ nokorɛ. Na Ghana polisifoɔ ho Baa Kofi, sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo kyekyere ɛntorɔ asoa wo a, woyi o basa woyi ayi Akoma FM 87.9 Kumasi. wonya no yie nti ɔmo nyɛ nhwi paa ɔmo nyɛ nhwi mu na ebi ana ɛnyɛ nokorɛ raase. Hello. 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 Good morning. Right. Wait a minute. So good morning. Hello, morning, Kofi. Yeah, Wani. Me mbɔ me din, mede me ho sie kakra wa ho. Saa abela a na mo ka no, me din no papapapa. Ɛyɛ wa wa wo ba ne wo ba. Me mbɔ me din. Menim no paa, ɛna makɔyɛ adwuma wɔ hɔ paa. Wɔn a wɔbɔ bɔ mu din nyinaa yɛ nkurɔfoɔ a me ne wɔn ayɛ adwuma wɔ hɔ. Ɔn saa nneɛma no a mo ka no, ɔnyɛ. Saa boys no a mo ka sei no, ɔno ɔtaataa wɔn. Ɔkɔ hɔ kɔgye sohyia. Nsa deɛ menim sɛ onim nom paa. Me koraa metu no fo, metu no fo, mekɔ a me ne no metu no fo ka kyerɛ no sɛ saa nneɛma no ɔntwe ne ho mfiri mu. Because woyɛ firimni, ɛnwie sɛ wode nsa esi w'ani so bebree saa. Boys no ankasa na ɛtwa ntorɔ to no so. Because ɔtaataa wɔn wɔ I see. yɛ adwuma. I see. Me ɔmo a menim sɛ ɔhaa wɔn so, ɔhaa prageafoɔ no. Alhaji no menim no paa bla wowie a mɛma wo ne information no nyinaa back. Mate me Mɛsɛn nua. no audio ama wo. Meda ase. Sɛ wo ho yɛ deɛ. Meda ase. Right. Bɔkɔ. Nti ɔkye pragafoɔ no a yɛpam no no wasan kɔtena pragea station. Good morning. Good morning, Kofi Asante. Bɛfa kyɛ hɔ adi. Kofi, onua Simon Kongo ni. Amema ɔba so ɛne JB ɛne the legend. Adwuma pa a mobɔ. Na deɛ mɛsrɛ ne sɛ asɛm wei na aba no, mma obiara ndefɛnde Alhaji. Ɔne Nyankopɔn ndefɛnde no. Ɛnyɛ duabɔ no a wɔbɔ no ndefɛnde no. But adeɛ wei a Kofi yɛ a yɛkasa yi, Simon Kongo, menim nom koraa no a Kofi, wontumi nhu da. Nti mma obi mmɛdefɛnde asɛm wei. Na apolisifoɔ no nso wɔn yɛ mpanimfoɔ o, wɔn ani da hɔ. Kofi, Mo Akoma FM, momfa mo nan nsi asɛm yi so na obi a ɔba abɛ defend Alhaji anɔpa yi sɛ ɔnni ho hwee no, Kofi, monyere mo ho na momfa evidence no mmra mma wɔn a wɔfrɛ Mampɔn sɛ ɔnim Alhaji na ɔnim wii nom nom cocaine nom no, mma me gyidi sɛ ɔnim nom na monhwɛ no yie. Okay, ma yɛn wrap up. Good morning, when you? Hello? Yeah. Kofi. Yeah. Baba, yàrá bá kó na kasa Kofi. Maame nti o. Kofi maame nkyɛn ama nɔpa yi na adwuma pa a moyɛ ma yɛ. Na Kofi, aba apolisifo asɛm a yɛka a yɛntumi nka no bebree. Woka bɛka wie no, wɔn bɛsa ayɛ kwan a bɛyɛ ara ma wɔn sa bɛka wo. Na nkyɛ woduru mu hɔ a, afei na wɔn bɛka asɛm papa ade soa wo. Kofi, mo mo gye di sɛ sɛ polisini biara wɔ Ghana ha sɛ ɔbɛkyew na waka nokorɛ ma wo sɛ sei na mekɔ kɔkye nipa no a, na yɛ torɔ. Te sɛ ɔduru ne mpanimfoɔ no hɔ a, deɛ ɔbɛka na mpanimfoɔ no bɛtie no ɛna ɔbɛka kyerɛ wo.